Leviticus ti adionunso. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ obi hyɛ bɔtwetiri bi a, nipa deɛ ɔnyɛ Awurade die, sɛdeɛ wobɛbɔ wɔn boɔ. Na ɛbo abonie, ɔbarima a wadi mfirinhyia 20 de kosi mfie 60. Ɛbo abɔ nyɛ dwetɛbena 50 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena tie no. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, wobuo nyina dwetɛbena 30. Na sɛ wadi mfie 5 de kosi mfie 20. Na sɛ ɔyɛ ɔbarima a, wobuo nyɛ dwetɛbena 20. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, dwetɛbena 10. Na sɛ wadi bosome 2 de kosi mfie 5 a, wobuo a wode bɛbɔ ɔbarima nyɛ dwetɛbena 5. Na ɔbaa deɛ, wobuo nyɛ dwetɛbena 3. Na sɛ wadi mfie 60 anaasɛ deɛ ɛboro saa na ɔyɛ ɔbarima a, wobuo nyɛ dwetɛbena 15. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, dwetɛbena 10. Na sɛ ohia ka no a enti ontumi ma wo bo a wobɔe no a, wɔmfa no megyina ɔsɔfoɔ no anim, na ɔsɔfoɔ no mmɔ no boɔ, sɛdeɛ deɛ wahyɛ bɔ no nsa bɛsosoɔ, na ɔsɔfoɔ no mmɔ no boɔ. Na sɛ ɛyɛ afieboa a wɔde bi brɛ Awurade sɛ ayɛyɛdeɛ no bi a, adeɛ a wɔde bi brɛ Awurade nyinaa yɛ kronkron. Wɔn nsakyera, na wɔmfa papa nsesa bɔne anaasɛ bɔne nsesa papa. Na sɛ sesa na wɔde aboa sesa aboa a, ɛnneɛ ɛno ne deɛ wɔde sesae no nyinaa nyɛ kronkron. Na sɛ ɛyɛ aboa biara a ne ho nteɛ a, ɔmfa no mmerɛ Awurade sɛ ayɛyɛdeɛ a, ɔmfa aboa no megyina ɔsɔfoɔ anim. Na sɛ ɛyɛ o, ɛnyɛ o, ɔsɔfoɔ no mmɔ ne boɔ, sɛdeɛ ɛwo sɔfoɔ no bɛbɔ no, saa ara na ɛnyina. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye a, ɛnneɛ ɔmfa wo boɔ no abupan 5 mu biako nka ho. Na sɛ obi yɛ ne fie kronkron sɛ ɛnyɛ kronkron ma Awurade a, sɛ ɛyɛ o, ɛnyɛ o, ɔsɔfoɔ no mmɔ ne boɔ, sɛdeɛ ɔsɔfoɔ no bɛbɔ no, saa ara na ɛnyina. Na sɛ deɛ ɔyɛɛ no kronkron no bɛgye ne fie no a, ɔmfa wo boɔ no dwetɛ abupan 5 mu biako nto so, na ɛnyɛ ne deɛ. Na sɛ obi yɛ n'asase a odi soɔ kronkron ma Awurade a, wo boɔ bɔ nyɛ sɛdeɛ n'aduadeɛ tie. Bɔ atoko a odua a ɔbɔɔdo biako boɔ dwetɛbena 20. Sɛ ofiri ahosɛpɛ afahyɛ afe so yɛ n'asase no kronkron a, ɛnyina wo boɔ no so. Na sɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no akyi na ɔyɛ n'asase no kronkron a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no mu n'akontaa ma no sɛdeɛ mfie a aka na ahosɛpɛ afahyɛ afe aduru no tie no, na ɔnte wo boɔ no so. Na sɛ gyeɛ na deɛ ɔyɛɛ asase no kronkron no bɛgye a, ɔmfa wo boɔ no dwetɛ abupan 5 mu biako nto so, na ɛntena ne nsam. Na sɛ wanyɛ asase no na wɔtɔn ma obi a, ɔnye bio. Na sɛ asase no nni wura ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu a, ɛnyɛ kronkron ma Awurade. Sɛ asase a wɔahyira so di ama, ɛnyɛ ɔsɔfoɔ no agyapadeɛ. Na sɛ ɔyɛ asase a ɔtɔɔeɛ a ɛnyɛ n'asase a wɔdi so bi kronkron ma Awurade a, ɔsɔfoɔ no mu akontaa ma no nkyerɛ no wo boɔ no mu deɛ ɛbɛka akosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no soɔ, na wɔma wo boɔ a wobɔɔeɛ no da no ara. Ɛyɛ kronkron ma Awurade. Ahosɛpɛ afahyɛ afe no so, asase no nsane nkɔyɛ deɛ ɔtɔɔ no ne nkyɛn a ɛyɛ n'asase a odi soɔ no dea. Na wo boɔ a wobɛbɔ nyinaa nyɛ sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Gra 20 yɛ dwetɛbena 2. Na afieboa mu mmakan a wawoa ma Awurade no nko deɛ, obi nyɛ wɔn kronkron. Nantwie o, odwan o, ɛyɛ Awurade dea. Na sɛ ɛyɛ afieboa a wɔn ho nteɛ no bi a, ɛnneɛ wɔnye no wo boɔ a wobɛbɔ no so, na wɔmfa abupan 5 mu biako nto so. Na sɛ wɔanye no a, ɛnneɛ wɔntɔn no sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ. Nso ahyiradeɛ biara a obi bɛhyira so ama Awurade, adeɛ a wɔwɔ nyinaa mu no, onipa o, aboɔ o, n'asase a odi so o, ɛno deɛ wɔntɔn na wɔnye nso. Ahyiradeɛ biara yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron ma Awurade. Ahyiradeɛ biara a wɔahyira so wɔ nipa mu no, wɔnye, kum na wɔnkum no.
Na asase no so aduane ntutusuo dudu a efiri asase so aduade ni nnua so abamu no nyinaa yɛ Awurade dea. Ɛyɛ kronkron ma Awurade. Na sɛ obi pɛ sɛ wɔde ne ntutusuo dudu no bi a, ɔmfa abupan no mu bi akonto so. Na anantwie ne nnwan mu ntutusuo dudu nyinaa. Ade a ɛfa odwanhwɛfoɔ poma ase nyinaa mu deɛ ɛtɔ so dudu no, ɛnyɛ kronkron ma Awurade. Ɔmpa papa ne bɔne mu, na ɔnsesa ebi nso. Na sɛ obi bɛsesa ebi a, ɛneɛ ɛno ne deɛ ɔde resesa no nyinaa nyɛ kronkron ma Awurade. Wɔnye. Yeinom ne mmaransɛm a Awurade de hyɛɛ Mose Sinai bepɔ soɔ maa no de kɔmaa Israel ma no.